God's healing come to you. Let his word bring healing to you tonight. So the America chance you want to know that I won't quite know one. I a pillar of Zion Church. I evangelist Akwasi Egua. The Nyame fan so eye esoso. And then so eye kwasiada. You see Nyame be fan so eye nyama akese. Na sene tie bia and then so better papa nka ewo ho. Na me be fan so eye nyama bi ho no in fact ewi. And at times so am say most ni tie no boss FM. Na me fan so e kasa ma mpanimfo nipa titulu bia etie bi. And then so Nyame be fan so eye nyama akese. Jabusiafo muni mechi ni nkwa so de mo nya hwede nyame e be fa ne so amaye nyiraye na mi hire obi a muni mechi bia na kase me di mechi kase wo nya nkwa asem ya odi amame se mi ni so na mi nya nkwa Ewurade buame na mabla bo ene mi subai ene me ne ye anya se wasem yi ama me mfiri nkwa bonkom anasa nifa na me ni so na me nya pa o wasem na da o baba aba hwe wasem wa be hu no me ho e da wase amen. So we hear my voice no emu aye du mabra etwa me no kasa kakra the baby bi awa mesrao sa wona ma men kasa why great mistake so no papa ntamunya why great mistake so wo do sofo me do sofo wi apa but me na ma men ntamunya ama unyinchire ibakasa matrao jemeso amen yani apani Moses akasambi Deuteronomy chapter 5 somewhere 16 wasi diwaja ane wonna eni na wonna adi abai aware jemeso amen so ni amraka chance diwaja no nani na wonkwa na aware amen and ya isadi ana friki so sumu ni baba brandi respect ma wa wofo na no na masa kofa ya me pasa me no woche amen. Ebisi ya papa nhweyan ebisi me maami amuyame mama nka sam nkyerɛw sɛ sama na me ka kyerɛ wo nso amen. Wonim sɛ amma bebre ne mama bebre nyinsan ayi nipa gui ya sanka obi wo ya nga sa nipa na ayi gu ya no ko na ope ana me bo wo ma me atimi ahwew awo atetew abadu sade wadu onye bi ma the person na me de to form na me kanya nsasam kyerɛw amen. Yesi diwaja ene unani mama nka sa wonkyerɛw wo ma menu a wakɔ baabi bi abɔ ne bayi akyerɛw anti a wo ma menu ho aye huhuhu
wadane kaka moto bia wo mpana ni mawa no menka mo ati ase wonya ne yefunu mu abosome nkono atoda bia wo de nsa yesei atoda bia wo de na yesei atoda bia ne yefunu mu na wo chinsa wo ho utira wo soro wo de ba na mfe na de nan akona mfe wo ma me jinsa bosome busumienu miensa wo fisa Genesis chapter 3 yesu wa waduane aya de ai dotie anso na wo ma me jinsa enu no okogira obi tadan me matra kura ase timini America oba ko nu okura pipa bi anase chance dire na o wira dano anchiri ni dotie dum jemeso amen still ni koshia nim aya dotie na o twere o twere na ne nsabu yo ma na atu aguna num no sa twere what did you try na say afebe to biribia na ma bi shire wo wi ni sa biscuit grau no abonsu aguso na men count life history nchira jemeso kasa amen yamma minimum braye but almost should be pa you reject one them so today we be very careful jemeso kasa amen and respect me kwasi awua and refuse you umadada jemeso amen wanya sokra sa na meka no tia samni am di free mother so ameka samoba amen wonim mami timi ya ira oba wura fie ho na wada petoso na just sketch bi da hello na furu no gu baabi wada cement so tam amen na bibia nya yese wanyem na ni kuna dwuma ya de amen asai ba me ne pamfo ni timiti adopa o timiti obi aburo twe pa o timiti adwe pa adwe bottom ma be sei na ba me ni si ho no obo na furu ni nyina no opadu sika obenya ade akọ hospital jemeso kasa amen sadia baya owuwa adam nkeka ne yare bia nyadan enya ma me ni twinsupa ensupa atona bia woduru wa woni obi a wo so ano ndo opagya asaji agu jemeso kasa amen e pasa me kasa mtro sa o ma me no ayanokura so abaifu a ne baye no na wo ho ansa no onyinsa wo wanka o to me say amira wo say afuru mu wa ya de abai wo saw mo me nhwe awon asofo aba watete nipa eni nipa ntamo jemeso kasa amen shoma miye na wiye yo anu nyinkyera e wona gira wate so bedo ya amwanu ntia wa wofoda so basa nyinkyera shock a shock pumam hunu nananum hunu nanan kanso ahwa na wantre won saw ma me so da anna Christopher ya ma me no nyina bai fu ma ye o firi kumase akoni kurom ne ma me akoni akora wantra so ba kom sa akoni anum ana ya dinto magugu ya ya do na mienu ekurpia na kurpia ana ya dinno ma hihye wani ma na obotriku ubo utiri nkote sa kotra fe na ofro dan akonya na wusuro no
emu na wotena wiaye the person me kan nyansa sam tena nyansafo jeme so kasa amen mama ye nhweye na ya ma me no ma penisie ajeje no ma ni asotwe ade brian o ma me di awe no ho person me kasa me kiro jeme so amen o kan say about dem ha ye din kasa me when him say o papa juma say akura ase papa ne bona dwempo so obetu kwa ko papa adi o ma me banchifo bia wodo ne kwantintini bi o ma me so okorwe so obenya bi atu abeto a that time na o say na yafuru wakwa na champo wafa na wo so obura champo no otwitwa ansana wanya banchini bi atu opemfo tu banchi hye odija kakra guso obefie akwala bi akobo nyansa po kwem maame no wo hwe ne lifestyle bra wo bra nyina no onhye mpabo pa chale wataate ana ode ntomago afa na hwinunum no abɔ no po eto mesi matena kura ase pan jeme so kasa amen na maame nkakra kranti ensuonsu to ana nyansa po na akora akɔka nhwehwe na bɔ mu no eyi maame no na wo korawo jeme so amen de wo se di sisi pem ho na ndia ma so no yadan etwie gu na twiri gu no so atonso ana ma me bridi wo da kwa mu ho o jime nante obi firi na fuo mu ba no wo se banchi bi gu ho no se ai na wa ba jina ba hwie gu banchi afa papa na ma me se mi wu na papa ni powura ho no wo se ma me ni bridi pemfo nso yamfa ne nhyɛ kyerɛ wo enti ɔmpaw ti sɛ papa ne suso no mu mo nante ɔmo ne madu fie de duru hospital na doctor sɛ de ayɛ no sɛ wɔn operate na obewu wonte na ama me nkranta kan ne yam wate yɛ pae ne yɛfunu mu ayi na nsono ne brabo agu fa ayiw ɛna ama me ahoɔden so ate udidi gya no o ma me ahoɔden so ate wotimi tɔtade ama wo girlfriend pɔmpaboa ma me hyɛ na ma me ho da so nyame mfa nkyɛw the Bible said fa ho bɔ nyansani na hu ne nyansa Proverbs wɔsɛ sɛ wo na bɔ berewo a emu na nimtia o ma me jeme so kasa amen respect her ana baba watime ware no akofo obi maame aye maame no agya ne maame ho ne nyina ne se ne maame ani mu ayehu ne maame yare kompo ne maame sikon ne maame sisi achia wo ba wo yo ba nko dia enya ya onse wo ba ko ya hwe wafuru so ankane no sa o ma bere wa me se ko hwe wafuru so wafuru ko wa de ansa nyina ya wo koropa no be ba kakra wanim ba buru wo yafunu so wanim ti asam ni yo ya pawo ma me yam ayi no wo firi yafunu no because wanim sa wo aka no doctor so operate no maame no ntoto hwe oni bibia gu ho tena wo sa ne ntoma osunhwam na ode kyekere ne kaba osunhwam na ode kyekere na media de yam hu ni say oni babibire bia funuma etuane maame de so ate ti so maame ya baifu ade a e ka so asa wonya bambo nsamo a na de bekesha me kana kula tirawo jeme so amen ya mo babira wa hasia obatira kuma se mfie num mfie nsia won kwa ne maame hoda o mane ne da enso wo girlfriend wa ha dan ato TV sim de fridge ya sim
ade carpet asima tompa mattress ka ho ne maame da ba muru dam na nsuo nyuru gu no so woso ya branti wosu kurasi ni ebi ni bunsam je mukura wunya bi ho ti asam ni ye ama munni ma wofuo ni mombra mo ho asima won sadi otie bia ne so ana namu a wotiri ase nyame amone wa mfiri dua mu ate de ne ho nya fam de ne sisi atia no de wo mu no ono na chemo wo jeme so kasa amen ana me pon nipa bia wo ha o ma na o ma meda se wa untimi nkwa akopeka pesika shem foma na ma me no ya mu babra ti ha ya bre obi akoba bi mi akatra ne se ne ma me adwo pama akosua manu ana aye no nti ada ne trim wa bona dwem posa ne ma me paade jeme so amen obi nso akware alomo jata oba bonsam anyentena no na ma o ma me wa ba na ai obekotambe ade na me ma me ba me ho wonya ni anware ya ware ye nya nyesa de ya no wo ma me ba e o pamon ha wonso ba yo obi ma me o na ba wo na ba hu dia ya de botachi no de babo pande bi me ka dia ya de botachi no ababo pande bi jeme so kasa amen wa ni pa wo pomo ba ma hu ni pa nipa bia ba ni jahal me ka tira wa hweye ebi be bawo so be very careful kasa rade me do ase jeme so kasa amen radio babra ba tira kuma si ase abra eya hwe nyeye me ka tira wo se wo bom pa ya nyame ntie efiri se wa rejected the nyame nam so onam no so do ba you are rejected that person na rade moa rade nam asem so nka wo na wo ma me ntamasem jeme so kasa amen obi kura timi aye bold asimu pam akone ma no ma in fact hwenu ama bi yo titru ya mama ana o ma be sensie nyina ya brasa wa sisa o ma me na titru wi ma amra na asa wire mu ana ahye no o ma me na ma wi ya brasa ma ya makoba bi o hwa nye ye kura ba ye ne dia ba no ato akona atokuni ntamo hwa 2012 me ma nya ya ne fie wura ntua remember your Genesis baby au frasia was started stubborn na bata babradi awira ho na ewu babradi apinisi adwundwiri kama na nya pressure wakakata so wo somade achi afirisa wa bobrewa na ho ode asa enka wo na wo so didi na kwa ya de bai man biadi munhye da wadira kacho dia so hweye me kwasoro me kwato correction why are there but correction without your mother what you to show do ha what's on no mama ya kan shia ni wa obanya maka pakura nsia bio Jemeso amen Mesrao be very careful. And now na mo ho. Oba wa kwada keto 18 years no wu. 25 years no wu. Ya se ba ye nya ba ye o.
Bible said the wager anyone nani. Na won kwana wobedi na sase so ade abai. Aware. Wo ma me awe ho betimi akum. Na bata ni bebre su. Bata ni bebre di awe ho. Mera wo sha. Abasi adu kosku ye mo bebre wa. Ye papa no kura nyem ye maame no. Ono wokọ twen soya. Okoje dom ye nche na wokọ bam. No age sa ye papa no kura nsi ho bio. Maame na di akukura hwe ase ahwew. Ono no abanche apesie ma wa. No ye moko ne ngode ni ko bi to so a. Na wudi no obeyi bia dia no asa atwe ayo. Kan ka wasa maame no kura hunu da ate. Ohunu ndam. Ono ato yogurt wa man. No aka say man bia say ma na tete da ate no. No sanko hu da ate na maame no wanwuru. Jema so kasa amen. Ono ato de amaw no. Ya wo saji bi no so. Oje ase jwa de je. What do you think what be free ahasia? What do money free your furum? Nti when you say wa ba wo ko hospital yesu apia ne yam. An wa dwe kura wo. Wo di free your furum. The Bible say okobofo boko free ne ma me yam. Wo free your furum no afom kwan. 9 months aso wa say ya bi baba. Na fenitri wana koma ho na otini yafunu we kura tere se wa ma wiyoyo oba wukum ti asabni ye me mama nom ajanom ti ahaye ya oni baba bra wo masimo mo kansa ye papa nhwe yen ha papa bi betimi anum aduro de afa ne yere opo wompo yafunu no ba de aba so papa anya sadie wei na so opere so sa dia da yafunum na ayaboa kora awon no na men kanjo ya manu ani ya me papa ne ya maame no man prosper ana unim sa sika wo de show from yafunum consistent we access sa papa ne di tu susu me kajo sanka ne hotel ya for can no one stress. Jemesoka sa amen. Me kana kora kyerɛw. Ana me papa dia wan hwame, dua ayi, ahoma nam dua so na hunu soro. Hwɛ. Ame me ba sa si so me papa mu a me da. Hey, edi agime keka no no. Ha? O ma me kɔ hospital, ho na kɔ yi no. Bibisa. Abrantia, respect your father. Now what dear, baby American. So papa be na no dome wa. O ma me timi nyim firi wo so da. But so ma me be na no dome wa o papa timi yi. Because oba tiri ni barema, the barema tiri ni Kristo. Mo am reject mo fathers. Mo nhwe yi. Ai wanye kura wa be wiase. Wa ba be hunu Jesus. One kasa dawani ko hwe papa no na ninya dai engu na ka chansa daddy upemio umpemio be papa now kasa amen so wa yawo bonia fa papa sana nan na koma munu fo na watimi anya hunu asakra e bia de wo ye ne tete no woni mi say ya but ko prophet na say anya de abai Mesrao enkonom wi nkwahwe papa Jemeso amen enware wabrekura papa nim hu bi enware wabrekura mama nim hu bi be very careful when one kase wo ye nsuo kura me nsabi no me papa jimi ni no wo ya wan hwene ma you are a man na me adom onso baba
bedru baby a wadru wona hwe o mame ehwe se akura na support akura ntimi ntobi nche wonko a se ya wura trasa kebe wunu nikakakraka esa trasa na se emu jensi aya adokodon jensi adokodon ya samri ye ya moba bra sofo because a jump pipe on tanachi and a solo say o mama no papa de be ewu a jump pipe on tanachi a nam pipe on tanachi edu anu kwa na namu akokọ ba woni hwefo akroma de but I tell you sir o papa koni nkoto dwanim ewurade me ba ya Peter wo ya me ba ewurade akwala ne damakoma papa hwe na no kro ba yi wo de pa no brem na no ma me 3 cities me ne me ba no obia ko beye ewurade pagya no wate ewurade kan no wate otamfo bu nsam bi ompa me ba yi ewurade yi ne firi na kwan ha waja etiri ni ewurade wote ase me se waja tiri ne wan edidia osra no enyame akoma so ade no oye den ana ewurade se amamba nini ya na japadia amambarema ayo onu nyankopɔ de aban japadia enti saja etiri no nyankopɔ na ja sra japadia ade ma nyankopɔ japadia onyame oye den jemeso kasa amen awurade me ba ma ne nyinkyere ma ne nkwa ho den wom bi o ye bia mensi ne yie ha you bless me catch you say a man force sa condemn won si sabi wo ba ton condemn wo be scale na wa ton me catch you say susan kwankwan yes the attitude me my be do ntimi ni ho yes the attitude the abubuo the pempam ye bom kwankwan wutimi na ntesa obi amfro afa o profia chale wategu animu no akotutwam ibabro de so amen wow sa susan ana wo ya esan so papa mpaye ata wa chintino obeto biribi na afa wunye susan but amma boom about gradual process de so kasa amen wani bete na afa wo ye slippers aton wo free slippers so na wo issue afa wo ba bo sika no wo papa ni baba wo so no na wa to prod wo papa ni baba wo so na wo taxi baako afa ni aka hunamu yoyo a na wo so ya dia ban because a vampire ya dia ban ha wo papa ya ko winsa ni kura don't reject him for buomano for respect amano jemeso amen because obi ne ma amen kasa obi ne papa nkasa bamoden wako okwa pamphlet fesikasem tade afa jemeso kasa amen okwa o papa na nim no abunkotodwe da me fa nkoto obi anim me de koto obi anim a anyama bojo ontime mpacho otesa de mepe da me siraw de maye obiara umoja haname bunkotodwe jemeso kasa amen na sore nine na shu firi mu achen say da na reject me na why honhom ene bedimachi why na babua mabrabom asam to me ahwan na magimi da na magimi na minim na me ye kasa amen na madwuna ba me so makwa sore me huna urade nti twa se me bana mbe pa ucho me ka tro se aja na koma ti se train e wo coach sikura no na dwene ba dia ba jemeso amen ya fe na ko da adindi aji so shram yo sha wana wo so shram na dia yi
Can be bitter, may cry, and I'm caught, may trail. One few. One few. Demisokasa, amen. A real soul. Yamid the same pansa. What the sir Baraman sow? Baraman to the building and to what Jamin what to me as a some of them comfort Diao and one hour. As some of them can't find wow and one hour. Respect your father very well. Jebesokasa, amen. Amen. As some part of my catron. Tell somebody. Ababa wa branch out here. One of my momentum to say. I don't know what sort of no phone casa. Me mama na yame inti dia. Inti we are Christian yam pana be yeti me yawo. I don't think so. Any I want sakra. Nka wo honhoma ti mu no. Ababua ma honhoma edu ma me so na yeden. Etu. Because the Bible said there were two no. Wasuta dia bai de wo wiase anye ntomo da so ma me kura baye no betimi dia yawo because you are Christian na mum gyetom se enam so ma me baye no baye beko wodi dia mani bini ana obefiri kumase a e ko no kuroma okura ni nsuo onya kura odi na konwa beko jemeso kasa amen o ka no aka kire ne ma ha ya ko obi am aduane amamuni ate ne maame asia ne ba magio awa do ese magira wa jemeso kasa amen was it bad because the different sakabono different shonsho different kuton a jimifo different sana Jeremiah ba Sana Isaiah abaya Isaiah batati obi me mandam amua different say ne ma me ya beifo ko omo akonya ntra so kwasum afidie omo nsu anom bombo beto abom to ono nsu ko nyina no ya aggressive Jemeso kasa amen. One chiane maame nsam kura na tuo na to abom. But I want to talk to you. When you say no krasa woni Kristo na namwa. Honhomoni timi fira chirichiri. Aba hwe Kristo nase. Jemeso kasa amen. Adentia God spirit e woni munintia. The same spirit and a tomb. I don't know so be you. Jemeso kasa amen. Now na no yam na no ode kwatuo. Enti so ma me wi nipa na mo ampa so so wi bi. Because the odie na odi bie wo yafunu mu. Ana me boa. Enti wa wi nipa 37. Jemeso amen. Enti wasifie. O ma me nimi so wasidan. Wafra so abawa no adarate na kwete ne baabi no akohia wo ma me nimu baabi a wote enti why ne yie wo sofo ma me wafa na kofia kwete ne baabi a wote enso me kase wo ye baifo hima ekura kire wo ma me ka kire wo ka sa ye sofo no ye nyina ne ya correct ye wa sofo bi wo ye bambon sam enso ko tire fi ona ko bompa yo Pasiampa ye bi okoboy. O tante una unhuni. Be bra ko tire fi oda ye fo awoso. O ma me ko obi na fi anantwie pam anabi. Mun shaye Jemeso kasa amen. Son you be catch and respect your mother and your father. Say and I may thank you about Bompire.
assembly. But this word, a pendo makuma musa. Mama you say, and you saw them and you assuming you. Jemeso amen. I had here at 30 students. We are graduate, a teacher in uni. We are graduate were outside. You be sure ready who him dear. Me a practice and finding upon tea. Mama we are so full we and say Christ to do for any Christ share for. I find that Jesus born in Mammy Bay. Amen. Ne mammy. Amra ne mammy. I can't so an insurance or castle about then. I'm no way. Ne mammy Jacasa did your best with someone on the day. A real chin warrior. And I'm a boy. Warrior. Obatuma utieme mi penyin chama mi penshia de amount so for we abetimi abompa ese nyanhira but o papa apemisi abetimi ama winhira loko enne na wotwe mu busumi mu bosomi aso si etua wo kakora onsa beka onyanye ya onsa beka ogia na ate ntutu so dudu ya. Remember your father and your mother. Jemesokasa amen. Nkasa da bia na sanya kwansa busumi bi ye ne busumi bia. Kakra bia obanyam. Enyi sikanko. Ubetimi ato watch. Jemeso amen. Ubetimi ato mpaboa. Amen. Ubetimi akogina afra ma bibima. Bepese me to brezi akoma ma me na tram diamento. Jemeso amen. What you say? Mammy the baby says, "Oh, I tap by wash. Oh, no for. If you ask him, who knew mammy? Obi anu a woni no." Jemeso amen. To Toby. Forget about some of your man. Na me kwato ma pants Jimmy. Na nya ba se na afa bai. Oh, when no one no nyina na namo. Jemeso kasa amen. Mama yan tete ya ufuo. Anesa wa bia wa no kanom ya sambiara. Ebenya ya sonso. Na se ena adomewa ana eja adomewa enya wonko aho ebeka wasefo. Abraham esra Isaac ebeka Isaac asefo. Jemeso kasa amen. Me tufo. Member so about Zion. Afa oye bibi ankoso. Abasa me so afo we akura me nya so na. Na mam sa nioma koye de mawa. Me so me enjoy bi anameboa. Me koye crusade ma so fu bi ya. Me nya daje tra oba near to 3 months. Aboa no masori what first we gu second we gu. Me anam kwotete ma no nam ja ho. Na me nyada yo sra me katani ho ya da fom me die 3 months eya ya ma church ni nyini ma na TV station kura wa bia bi na no ofra me a wato ka kakraka tententen so for jet me the chow ti asem me person me come out ti ase se o ti ase sa edition ku no eno ana ye dete ati the dia di botachi no the papa of you and no one other no one. Be very, very careful. Now in such by your dog, this outside. What do you mean for being your assassin? So what do you mean for being your assassin? So may come what a friend of the croc. No one young no only penny a penny one. Me accident to kodaji na muguri se pani huana ati me ma me awu me papa nkasa wu na nya obi a mesra me da se ade chena manfo besra wo ma se nya kagetiafo na me preach kire wo no a ebeba ha omukura nso omoto aso ba be 2 weeks efiri ho ko obi anchi obi me nko a na me da wona me nsapro me nsane pro to so pasa sanan kama mama tiasia enti da besia kura nkomo wo de hwese obi awo na ne ba ye koromfo
ne ya betena ko to police station obi abekɔ fie kura no a obedi ni ba nachi maame na wonya ya nya tere minya asai Awurade bo am wai wo ba bɔne a wotenka no osu gyeme so kasa amen me pese me ka bibi kyerɛ wo ma gyendwina bada maame so osua najo wama na tena woyɛ nka mo me yɛ nhwɛ yi gyeme so amen na no obi fra me free London sɔfo nyame nhyira nam si adan odiifo bi ba asɛ me maame abaifo 12 years ne bi ma na ne da na no na me ti u preach bi na me ho di nkwase asam nti me srɛ ma me ntrɛ ba bi am maame no wo se wa wuo ma change me number 12 years ni me kokɔ so nkran me nkɔ na me srɛ wo fadwa to akoma na me se fa wo number ma me first no de number ma me no akyerɛ me tu ka akɔ because me wura fie o me sui me wura fie ho no I cry obia me batia brochire na akɔhwɛ maame ni dabire maame na sitnam ti ohumia ne yam gene so na se maame ba wo ho me bodi no se mea na se ba wo se adai ma ye biribi owura mpacho wo ye sama ya na me se dabi obana wo lande no kwasi apia na me se hai watenenga na me se hai oh yes me de wase afene ni su agum onim santi a me ba no nya dia bai emu ya no obi akɔ ya sɔre akɔ katra ne sɛ ne maame na ya dia bai ɛyɛ no mfie dumie no demra me ne maame no kasa wieye sɛ ne ba na se me kantra so ɔkyia no yo me gene so wo so ya so for na me se han oh me ba de yo yam biam de akyɛ no metimi ne na kasa sawa wo yo sawa afemi yo na ma gene mi nguni ya menye na me se ma twɛn me twa na ma na me ringi na boy ne fa na me se me no ma me na tia no so opa so no kasa na ne ma me kwaku wo ye ye Awurade me do asem wu na kura me pɛ ye amanfo so wawu ye Awurade me do ase kwaku wo tese ma wu amane hawo mate won ka kura me wu na pɛ afa boy ni so wo fonso sa mama ya nyiri kwachiri sabre be do ya na yansa entimi mfa bibi nsaya no obi na tete aduane hye wa no nkwala brema wo yare na maame kura nim ba bia yare no bo anadwo obi ada na bone ko na maame ni su ana wonyiri adido maame atam Awurade mfa nkyɛw how do you dance here to be a mami can nothing na mama no dia bo wotimi kotoret na gu ne ho wote kama na ho bo na manfo madam yesra o ya wo ba ne ye wa ne bi ne ba keke ho ne ho bon o mofra se yare na mama me ba sesa o mofra se yare na ma papa ton ne ho neoma na wanyini mesrao Kristo ni bia ho remember the past kai de odu be wiase kai say ya money one free duam ya nto one free from free obiyam remember them so yo o maame no jeme so kasa amen and me jina tia o me woro men safri moja I was asking so far you be blessed one far me ni for because me tia konyo him na won konkro kasa tire me sa
na utia sorim na no mama yaka. Be very careful. And I'm above for the apu. Obi do for the other. We try to show you today. Yes, sakrawajo. And only the most important thing. Abrantie, ma we amempon ne. We amempon. But be very, very careful. About time, anonom. Oma ye mbie ya no no me ye ma. Na pura. Ebetete akawo. Obi abeko according to odihye wa wo ba ana wo kunu ana se obibi awu. Wo me bejamo no ye kakra bi. Amma na dwoba se no me ensan no obi ayede. Du mienu mo na ka woni wufu. Ando me oba wati. Se wo bia wa no adome no a statene na ka nkoso semma. Misraw amfa ba mnasepo. Jemeso kasa amen. Onim no hoye onuru ba bia waduru no nyansa woni bi nyintro na nyini no nyina beto nanso nyansa ne nimdi awo no oni bi ewom si wako school de enso asuru school nimdi na sunu fie de nyansa ankanu mi asambia afuom kwaso me ba ya Peter me no am say obabere o obahuna amani o ahunhum e wo wi ase dos basa honhom ni bisom o ko sansuo ensuom ensu atenim ya magi mesensuo na so e ba we de obabere o ba je bebu nu nko agutuam wo kana honhom bia ye den aso mama ya hwa ya no ye na no na shira adome mama nom mesramo de obaya obia no kaida wo de chem da I wouldn't cow na watch him na facham. Jemesoka sa amen. The same as fathers. The obabia yaw free wakomem na fache. Ebeye den ye timi ne mo ayepe. Ebeye den ye drumu eji kura madru no ye nurubi. Jimi na ye jimi. Ye jimi. Jemeso amen. Jimi Mekada was a time I read from me now. Bibi me a metras and I'm saying, me father or tete me my homo ni pempa. With me chese kano akadem. Me a me father or tete me. Di me hwe din na me call. No di asem. Nam ko bu na ni mu kotodwe. Was an adai. Was a papa massacre. Was a radio chile. Why are there na me massacre? Mpacho bompa ya mama why na nkwasi asema me die mi nibio what I made dream obusa no say wo so daya na na me say nya daya eye nikan eye me amenya spirit eye me nkwasi asema ma die na mahuza ma di nkwasi asempa timi tumbotom ana me yi 3 million 1990 yi 3 million for say ususu say sika wa wo dia na me say me ame dia daddy umpata die ni je fata die bia ope na bia wano na hira wa na osore na okose nsu onwunu ogina odin na osekoto na ohwie gu me so wose awurade sade nsu onwunu tiam sa na ma me ba ya bra bonye mo onya from mo onya dwo ma onsi ni yie me ba no me de na yam yefunu ba menteme mpone da efiri na de kro de o aye me biara me de achew me nyankopon hye ukusekuse de odi besi wo bi enye yie wo mmere wo wiase da e wo yie yom na ma hyira wo ene me no ene me kan answer somebody achew hweye sit down and examine your life through you and your father. Why? So no papa. Why so timidity na papa chididi na tem? Obi apata wa won tiase. Ye jawo kura wo bebo no. Be very careful. Hweye na won kwa amfiri won sa. Obenyansafo ye bu ne be ye kanase.
So Yankopon say, everyone can so a trading upon one of my anɔpa wie mi hu de mi nkampo na mi hu de mi si efiri sɛ yɛhwɛ ɛkwan Awurade nam afa evangelist akɔsi ewa so akasa ɛnɛ no a in fact obi biara a ɔtie saa kasa yi me hu adwiri mi ɛsan sɛ waka akyerɛ sɛ yɛni yɛgya ɛne yɛnani ɛmfiri ɛnya na adwene ɛna wɔkyerɛ wɔka ankasa afiri Bible mu ɛne ntino sɛ yɛhwɛ deɛ Awurade nam ne so ayɛ yɛhwɛ deɛ Awurade nam ne so akanya Bisraw se utie mi ana wo hwɛ yɛ ne a bepɛ sɛ hu ne yie sɛ wo ne maame yɛ aka ana sɛ wo ne papa bi yɛ aka ma saa kasa yɛ ankasa wo de waso ate na de wani so ahwɛ yi ɛnya futu sɛ mfama in fact asɔfo bebree aba adifo bi aba ɛde wantwi ni wanta tutu yɛ ne ahofo ntɛm wo maame yɛ bɛyefo wo papa na ɛyɛ wo nua bi ayɛ wo sɛ wotie saa afutu sɛm yi a wo awɛhyɛ mu sɛ Awurade Nyankopɔn bɛnam so na wayi saa ayaw ne nyinaa afiri mu sɛdeɛ wakyerɛ no ɔse yɛnkɔ ne yɛne yɛgya ne yɛna ɛnkɔka mu Awurade Nyankopɔn wɔnhyira na wɔnte n'ani kyerɛ and a day,